To say the kind of wedding komono and ne akwonsosem ayede brewe no mre ni nyina no kunini Emeritus Professor Apostle Dr. Engineer Kwadwo Safo honkomo ane yetwetwe na yenhwe di ntukopotia na papa yi odanso na yeguso a yebo ne ho enkomo ansa na yebekomo no na enchebia ye kawo se yedomosuko ewo denti ana papa yi oba ye na esinani so a obo ne homoden na denti na sabe wo free mu yisabio yebo ne ho daru bebrea abakose bebre ana orei etimi epema ne ho ewo Ghana ha nchima nso ebenya eso emfaso na se ye hyase kwakrakra dia na owura Safo kantanka ene Ghana ni de hye a odikan ono ankasa ayene hyen na wetimi aton ne dodomo ama ankrankra ensa etimi akabi nti ono anso ene owura odikan a wetimi aye wiem hyen se impo dodo susuyemu no se omanya ho wiem ni bibia mpo no de bonife no aircraft prototype de obie ni ho asuapon ahodomo ni engineers ahodo e wo man mu no wetimi ye ono ana Ghana bakosem no ene bibrima bakosem no twetwe ne Ghana odikan a oso sade no ehwe ya owo prototype e wo ho na hyase ono so ne sofu panyi odikan wo Ghana ha waka osnyamesom ene abode mu nyasape e kabo mu ansa na dodo na ebedi etwe ono anso ene obi ba kwa Ebana se ye big technopreneur se oman nkoso egina body mu nyasape so no se ne okọ amanone a ye woni pa bebre Mark Zuckerberg ye wo mpanyufo ahodo bebre omo eye santoto ahodo atese no mask mu ne omo maka na eka ho no Emeritus hyase wo Ghana wo bra na dodo mpo eni enhyeda ma ho tutu ene se yan yemprempre ye twi kasemu ene ne ye mu no ye de sa ne ma no ebe ye adwuma na ebinom gidi se ya krachefo bi omako skuti brofo nko ana edi se adwuma no ono ni mpo dikan o ye Ghana a shen no ka yankase kromu twikasa a oma ho kwan se wote mole dagbani se wote aigbe se open kran ne kasa bia no etimi ye and voice automated systems inim Siri ewa manone yema shen ahodo ni mfidi ahodo a edesa ne me edidwuma ono na hyase ewo Ghana odikan de Ghana kasa eye ya se mfia pempem mpa Ghana ede bekai no na ewo abode munya sapenso sunso so ono nso ne okendifo a oba bibremu eye nwura ahodo ewo yikua ho a odikan ye weedicide ne pesticide a yetimi de kuma ye nwrei ana yetimi de hye nyina efri ho na nso emfa nso bone emma nipa mu a eye abakosem kese a wrei eye edema ebibrem na ye bone tofa a omusa dos bebre nso de 70s any 80s nsema meken ye ko infinshia eduanan ne train no ono ana Ghana heya no otimi ye TVs ene eye electronics bebre I hear remote system and pimping no person yes and na I just all catch up if I'm on it then so no the end heya and no kika nema see ni eye non circuit dance ye ho so ye na ebibrem no ye hye so anye mai ka krabi ewo abakosem ahodo Emeritus etimi edia aka ho na afebo ni sentin ye bebo ni din nanso ye nto so enko ye nim na yehwe ni dwuma pa a oye ninti abodi bebre anoje ya nipa bebre mponim ifise na orei o kyerese enye nkrata ne abodi ne hia ne mom no de wode beye a o manani ebre so inti 2007 Ghana eye abaso boy so pa amampanyi ne de ma order of the voter nensa ekebi Millennium Excellence Award best philanthropist na just say obi a odoni papa no ya doye 2006 nensa ekaye sounds na 2006 ko na so ye ne ko National Council for Tertiary Education na just suapon ento so ene eye eho adesua se be ko nim no na odimu akotene pa o sounds associate member Ghana Institute of Engineers at 2004 engineer hodo omako school esuade nyina no oka omo na obomo ema entity etimi ekoyepa o sounds the Industry Pinnacle Award winner of gold in industrial development yes ebana body munya sape ni mfidi dwuma nkoswa 2004 osaje sa abasobode no Industrial Pinnacle Award winner of platinum service and also adoye ene nkoso 2004 anoje sa abasobode yeze bebre kwa akese se me basie tewa Chartered Institute of Marketing Special Award in Marketing, Agricultural and Technological Skills through Youth in Ghana 1999 oje University of Ghana ebo na baso se oyade ewa doyemu ene eho emra nti afi apema hankron de okronkron 1999 University of Ghana Premier University suapon baako eduma kotin Ghana pa no omo edisa abodin na ema no ne doctor e Canadian ho ni nyefri sanso ana IET Institution of Engineering
so 2014 omoma ni engineer title prekope se ne osi bɔ ne homoden e wa body mu nyansapɛ no ye de bɔ ne din Kwadwo Safo ne apostle nkwana kamia se yanka ne ye nti omo nso ebo no abaso na the twato adodo nim ye Alfred Nobel University wo Ukraine the Emeritus professor ebeka ne ho nti otimu sa apostle Safo obobre ye pa we mu nyina nso ye kakra bi dum mu baabi no oje ye best farmers award ne mpesua so any baabi owo eguso a ye hwehwemu na yaka ne nyina ne nsaka esanse samampa de to na badin na bekwen ekwa se fata no nti no ye beka sansem ne nyina na ye de buni din e de akyere nti na ɛha ene tofabo mu ensem ahodo enu nti ne beka Emeritus ene aya abodi ahodo a onam so eje Kosori Kantanka TV na diaka na ɛwɔ na bakosem mu ene ntoto ye wo mu nyina no ye de bebrɛw